106.5 FM Accra. Premtubrano Ekasiano. Endpoint homeopathy clinic. Na da Roman was soyasne. Na Hajia special local foods. And swabo ni chidom. Kasana chami nwa water. Edin supapa. Boy chidom. Na fe nkwadano. Diaper de bebo no perfect baby diapers eno adawroma eno ma so yasene ma wiyi yaje bre ne adagye na ye ba besom wo abusuan yetena se Sompa 106.5 enkran hey Sompa 93.1 FM Santimantam wo no so agye kase no bo apeten Adamfopa radio ebutu Paris France abrochimemu ono so agye nsem no nyina abo agum Sompa 101.1 watakwa 103.3 watakwa 106.1 watachima 98.9 Sompa sunyano no 90.7 ewon kranza Sompa 101.3 ensu ebutu doma FM 100.7 wono so achikase ibo petekare sheban radio jini nyina enafi Kingdom 106.1 eno ewo mankasima wono so afa nsemi nyina ebo petie se odru Facebook ho a ya no ahwehwe Sompa 106.5 FM Accra anase Sompa FM Sompa Accra 106.5 live eno so ye ne a enafi se odunam YouTube no so bia fa kwagudo nyina mo wo mo nyina hwe yen free no Sompa 10 Sompa FM live Sompa FM live ere YouTube no ena www.sompaonline.com so ensemi yakruchere nyina de akogu ho a wo betimi akọ na wakọ kenkan bie ewe yin nsem a ye didi wontoa no na poso bie ene se biribiara ekuntia se nya mampani ne ni suade hunu no Judas de ni bia nyima Professor na opoku agyeman ene wo ka sa asemi ene ye peace council for wo mo wa santemantam mu no wo mo so wo mate asim se mabunu no wo mo na so wo mo no mo di nkomo na wo mo de asomdwe na akọ eno nti wo mo ne mabunu asase ye kasa Minerals Investment Income Investment Fund pani a woda no ene GRF no wo mo se ebinum wo ho a sikato tene no wo mo nim kwan a wo befa so wo be wura mu nyina no wa kire wo kase mu no mo gi sika ni nyina wi a Bank of Ghana na kase ni kogu eno nti mpanifo launch National Virtual Asset Literacy Initiative ewa asante mantamu a ba wa be edu kwase ansa na sika no se yeto ye beye ni nyina dodo na afiri adwuma so na eba na eto dade e fere ne leave obi agye bia kọ wo awie no wonya ba se be na wo benya kwade no fo papa ma akora na ye bibie wo ho eno na mami watu hufo we advisor pa adajewa na Dr. Teresa ai ana etufo aka kire yen se eya yen suro no ane niema bia ha yen pa no yen hwe ne ni sunkunim na de nti a wo kasa edemu nchemu babro na afa ya gibra kwa amanone na watwe mu nyina amanone nsem a edidi wonto ano ya san asi ni nyina so kama ede ama obiu anuanom a ya gebre men at work ye de nsem ne bra wo no St. Augustine adawroma na wonai wode ya na eburugu suo wona de yakọ Facebook no suo na memedin odoma koma chia me obrempon nana kwaku ampoma mene mebra triple mai ejapia apam dada afi yanye brena ensemble sere na basa yentutu emfama wo bia bedi di information center ewakum domase nkwa aben kwa no so wa bia biem ena ne ye dromadwe kinstan so abi atum ewo Sompa droma na abusua wadwe nkyere ne won kanto so no fabra Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra ya St. Augustine wode enenam so Professor Nana Opoku Agyeman na abusua we ye kan nyina no eye Ghana mempani ebedi akiri wobenfo Nana Opoku Agyeman wono na anya adaje na wo kasa ansemi chese akandifo no de wo bia wo baabi a wode ne fanam na wobenfo asama wode to so ne se Ghana fo abana yeyire ye ho to pa massively edema akini no there was ewase na ewode ntira Ghana fo hye da to ne dodo edema akini ye ewo butaye bi nti saa butaye no eno ho adwuma ene wo sasabre wo mo yiri won ho ye kwapem se wo mo mfie na ya Ghana fo de hye wo mo nsa no ebeso na bibia ebro saa so no sabi eno no enka adwuma no ho ewo so wo mo nyina bo aboso de ta Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama sire mu sejata wo mo de ta na chi na fe wotumi ekonkoden epem konanim na
sade wɔn bɛfa Ghana no na ɛteɛ na agye nsɛmu atra ponti Ghana fo to aba ne sesan no saa botae no wɔn ntumi nduru ho na wɔn deɛ wɔka de akyerɛ wɔn ne kuoma no titiri no wɔn mo asabre wɔ ebino ne na media no so ebino mo kɔ ho tɔ na ebi fa nyansa kwan pa ɛkasa ho sɛ biribia da etia Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama na ni so ade hunu ɛne ne botae no ɛno nka adwuma no ho ɛba ne saa de a na sabio akwakoye Judas de no ɛnoa bi ɛna wayɔ pɔtɔ kasɛm no yɛka ne bitreya nkyɛ sɛ mo yi mampani ama ne mfemu pa mo ani tua na mo ahyɛ da wom sɛ de na no Judas de mfia no yi Kristo maaye no ɛno bi ɛna ekoi na sɛ de wɔbɛmfo na na wɔka no ni. For a reason, they voted massively and we remain grateful. They didn't vote for us today to be talking about going or not going. They said we should come and solve the problems. We have an agenda. What we inherited was a very, very tough situation. We have work to do. Whether we are going or coming depends on the work doing. It depends on the support we are giving our president, who is leading the charge. And it depends on the quality of support we are giving. And if you're already going left and right and center and back, and it's not even time, I think it's a betrayal of the cause of the people, and I don't think it is right. Things come, things go, you finish that arduous work, and somebody comes and puts it aside. It's just so confusing and it doesn't help us. So that is why I feel that an outstanding referendum should be on a 10-year plan, on something we should agree on. And every party going and coming must stick to that. We said we'll do the Women's Development Bank. We are dead serious about it. I'm hoping that before this year ends, we'd have launched it. Wow. We nyina ka ho botae no bi ne ema bank no na de wono wobesere pa sanke be ya enhyehyɛ pono bi ya ntworonto se bi amfie du aban bi aba emfa ho ne ne botae na ni so ade hunu ode ba no e wo sasa botae na esi oman na ni so no wokɔ ho we ye nkomo a wone sompa kase e boye ya bi so ama afe yentu fa ne yonkɔ asentimental mo na mene wo kase ya Ashanti Regional Peace Council wo mu gusu a wo mu wonkonwa so na wono mo ye adwuma ne se woni ye hunu se Peace Council wo mu dwuma di a wo mu die nyina no kamia se ya na wo mo target no wo mo jama bunu no e de afiri mu eno nti wo mo ye hunu se e wo so mo be pia mabunu no nyina san se enei odi kwotok ne so kohwe uhu mpanimfo no wo ho o anse wintimi nyi so kasa da bi mpanimfo no wo mo nsa da ma ho ye nkwada ya mabunu no wo mo na agi talk no so nyina boso na wo mo etietie won ho e kan sampa kire won ho na se o prasumdie na yi saafo nyina afi nsa homa no ho na wanfom ama ho bia eya na ha dwene pa na dwemtreni edema cancer no Dr. Harriet Tachi wono no okje say o no kure over the years no wo mo yi maburu no nyina afrim na so se pa de so am duom behim na so am duom nyina hyem no mo brasumdie ho na se panni bi hye baabi no ba ba hye onipa kokutu pa ese sa panni no a say you have say mabunu a ewo oman mo nkanka Ashanti region aye say ye boasum bia dawura ni ye werefio ba ye hu say wo mu so ne dooso enam ne nso enam say technology anasa abafo kwan a ye fa so edi information pa bonte wo bi nanim mu kese enti say ye ka say ye boasum bia hu dawuro na ye pe asum bia dawubo for dia ene mabunu na wo mu so dooso no a Obro about 45% of our population no. Omu na wo say ye de wo mu bam. Na ye ma wo mu nkyerɛkyerɛ no wo hu say wo mu ye partners ye nya wo mu achi wo mu ka ho bi. Se pesa asomdwe ba o man mu e ba community ukurom baabi a wote na wan kasa nso nya wasomdwe na wa ko baabi ma ho to a ye hia mabunu no kese. Fi so mu ne dɔɔso. Ɛna afɛ nso ye hu say sebio crime and violence and na boni pie beba no eya na emodunu edoso ewo mu chen empanimfo no eno de ye no kure ya na mabunu no doso wo mu pa se empanimfo no nti kwan e befa so a e betwe mabunu no e de aba ye nchen no eno a eno woni gusu a woni ye ne sa no Dr. Harriet Tachi wono no wo wie kura no eno so ade baako sane waka se ya na mabunu yi womo na ye form so ede ye sebe nsem hunu bia e wo man Ghana mu no na eho ahia pa se ye kansempa ede kire won eno so wo kan se kwan ya mbefa so a wo mu nyina bebura somdwe abua no no manom ne kama
na ama asomdwe timi aba ewo ma yi mu no Eminti na yede empanimfo a wo deda ekuano no so aba bi se monso mo meka ho bi ne entete mu nyina na mu hu ne ekoso se be ya se emabunu no mpo obi hye akire no okohye ne kutu pa panikro no onye saade nti na ye ka se enkwala no ana mabunu a yesuma wo mu se wo mu nkoye asomdwe da obofo no Oma ye tete wo yi a ye benya asomdwe se ya ntete wo mu ye nso a wo mu anso na de violence ne maintain ho aseba nti ye nyina ye wo bi ka eni se ye mpanimfo no kwa ye kukuru so a enti se ye mpanimfo no kwa ye kukuru so a ye nkwa ye ntimi tanse ba akofo ne nsa ntimi nkata nyame ani Dr. Harriet Tachi chairperson na dwem training at the National Peace Council asantima ntamodi no na we sa workshop ya wo mu ye nyina no wo mu a ekọ workshop na se ya wo mu kodidi nkomo nyina no wo mu so de sei eto aso asako ko police ni na oda ongo adi se epise ogoka e beka sase e beka kwa de ma oda na ti ya ile police no nti amma asundie na ye na bele ni nti ni ya ma dofo na ma be kasa eno na ma ke na se e anko yes personnel ye ye juma ye asade ba ye tu wa na mo wusu na ba bra ni se wusu ba amane na ye mo omai asundie mo ba se de be ya omai ni mo ko nze ya Jesus akate ye wo ni be na ko ba ko so ni so akate ade de ti pa se ti ye muslimin ne de ye ni na no and see se ye mo omai asu Otis baby o kan say uhu aya ba amane no eno nti na ya na asompa ehu a ne ya ba amane na obi ehun because Ghana ha cry see if you see something say something because one can ade na say entika na ye ntu hu anamo eno na waka no entinye basabasa ye say uhu ye na do akọ papa nipa na ni so dabi o kan na fe mpanifo atu hu anamo we ye nsam a ekọ so bra na National Peace Council asantima ntamu de no wo mo nkasa ho dwumade de ama Ghana for no matwe mabru no nyina de aba asomdwe abua no ho na obi ade na no atua ho no mbie kama na wo mo kwa abontene a wo makọ hu no se epu ha e de akyerem sa asomdwe eno ho nkomo e na ba wa bedu watase ni nyina e de bra yen Ebusuan ya da so agina kase num edumienu de firi sompa fie na otenka ewo baabia samframa no eno ne ye de to awo na wo se homo wa fashion no eboboba ne se hunti eba nhyehyɛ ne amamre ne amane bia wo sempanimfo de gu apono so no wono mugu ho etu ho anamo na eno ne nam so a Chief Executive Officer Edema Minerals Investment and Income Investment Fund Justina Nelson wabo anan na womo eko gamanche kenteki tie kuchuru ya wotoso mienu na boboa no ni nyina ye se homowo na eboboba no de ye se wono mo nso eyo edeboa se de beye na afashe na nanana mo hye no womo nwie nkonkoyika na mfaso obi e wo se wono munya wo mu no saafa no womo nsaka enti we nyina na womo de bobo so achese ebinu mo ho womo ye nyumako ya womo te asase so eye gamanche asase so nenso eto ese wo mutu ama no no dodo na ntua ye ka sikato tene no kura fa nim na kwamba nso no wo mbefa bem ne nsam a wo boro so e kire yama no bofoni aware of our admin method was now entitled 2%, unlike the method yesterday entitled 77.6%. Notwithstanding, this paper was for an organization that the inflows of the royalty that would be maximized or used for investment purposes and in the mind of carrying much more equities in the mining space was cut. However, it is to spare us all to do more better, and that's with the help of the board and management. We decided to have internal structures and strengthen issues and corporate governance. With that, we also ensured enforcement with the help of GRA to be able to get those who were not paying royalties to pay royalties. For those who had not come into the royalty basket to come in and pay across all the extractive sectors, the exception of both sides and on. We bra waba pa Justina Nelson a wono eneda
mineral income investment fund ano wokosra ken take tue ku churu ya otoso mienu gamanche na wode sansemi eto yama na bofu anim yes akwa santimanta mu bio na we nyina no bonse onse wabobo so nyina na sikasam no nyina hyehye nchen saa wo mo gigi ni nyina wi a ba bia sika no ekwawie kase pa no Bank of Ghana na Bank of Ghana yi wo mo so wo mo launch dwumade bia friends National Virtual Asset Literacy Initiative na Valley ana wo mo launch ne saa wa santimantam na we wo mo gusu a wo mo yankasa ho no Director Edema Fintech and Innovation Bank of Ghana ho ro ku asare ena ogina simpie ni apaso na wone ba wabedu bank mo no wache so no kura he sei amanfo bebre as wo mo ye omugidie sika kura mu no ya akofom pa ni nyina ya fraud fo ya o se fraud fo yi jaya na nso ansa na fraud fo yi won be jaya no na no kura mpaje se ya san tuom so sa na nso so obi benya wrehemu bank ya nti wodi sika ekoto bank ya na wodi sika eto empo momo ya so na wakwaya adwuma na friends electronic transaction no waya na say fraud for system yo lending for no ye yiwom nyina free ho na no nti na wo mo launch say adwuma de we ya wo mo de sensitize ye na amanfo nyina hu no say ekwan we na so ne fa so a wo betim bo sika no ho ban na no nam sa ye so ho nya gidie wo say wo betimi edi omhwuram electronic transaction no mu no so owura ku asare what can I say ade ba ko wo man ni say financial system na wo man ni say e break down economy ni na asay na financial system be break down fraud and ma financial system na break down because fraud no do so na people lose interest or trust in financial system especially digital finance it here the National Virtual Asset Literacy Initiative aba e be check nipa no kwan aba fa so bo no ho ban every fraud no because fraud no ye nyina hu nyansa na e boy ho ban every fraud no a entimi nkosoro a na economy no financial system age na ebo ma economy no so etumpon if you say you na lose interest ya ene ka say ya ntina economy kura ka fa so if fa so ne say ebo ma nipa anya nimdie abo ho ban free fraud no na fraud so ate na ye nyina no as we build the economy no ye ni age atenem asubiem ye wo plan say ye be ko ba bia e be kaka ye de be form pa abo bia te message ya ye kan ho asem because obi use mobile money na mobile money ni nya panyini na ye kan ho asem say mobile money quite the problems e ba who say we need the problem na akese we Oroku Asare no one head director for Fintech and Innovations our Bank of Ghana na we yape na panimpa one other Department of Economics and lead partner Edema sa na Valley Jumadi Professor Joseph Entwibefi one de onya abotre ni adaje pa kire kwan a ye kan digital transaction ene kwan e fa so ye disika ye nhunu sika na nim na nso ye timi de tode na wo de wo kire mu se ye ntie ne mra yo ha so na inkofu am ye innovators ani IT experts mo decide say ye nso ye pese ye bibia betumi ama we asinia o pese o send sika ko mo bia e be easy pese o de sa sika na ye fe no digital no mo bia o betumi ade sika papa mo ba exchange ana say sika no mo ye no e betumi save the burden a bit me any Zanyama mensan no mo hwe no develop bibia your friend virtual asset no ne kwakwa ne se e ade a etumi eboa mene se betumi move sika from me ho aba ho ana se me virtual asset me ma no the sika anka sama ana se metumi ato virtual asset na eni in a form of investment then no mo decide say we dey person no such a way say ebe yankasa ya ho to technology by ne friend no blockchain the blockchain no eboa ma a number of computers connected the reason why omoye no sa no say omo pese say BBC a we betumi yi ho afi before we yi ofu e so bia won network no so no den o agree we Professor Joseph Entwibefi one na why penimpa oda Department of Economics and our sounds lead partner Edema National Virtual Asset Literacy Initiative Navali wadano na yene no ebo enkomo na mane bo nyina no ba wa bedu na etase de bai de na Navali mpenimfo ye boso nyina no efa adwuma ho na we de gender friendly workplaces initiative advisor waba pa dadwa otu one day afutuo no wode ma titru no enwuma wurafo ene wo ma amanfo enwuma bie no wo chese wo hwe wo man ye mra kura ye de adwuma ya wo ye adwuma na
ebia wo no opesa wo kyekere wa busua na wo ba na anyem a satie bia bre na eyi aso a wo yi maternity leave no wakwa akwo na ya bre a wo mo de ma no enye biribia e wasa bikura acha ya bosome miensa na wo se wo kokko wo wie ma akora no na no tumi so no fo ano na wo ba ba ye adwuma na maami kyese won ma ye adwuma wurafo mo se wo mo jammea ye bi e de ma wo fo no sa ma wo mo tumi ma wo mo ma no fo exclusive breastfeeding e de man kura na be bosumi nsia ma wo mo no me wo mo nkase ni wo bibia nyina e bo ho ban firi yare ho maame no akura no so sa na bo no ho ban firi yare ho e na afa wo sa adwuma wura akura no ne wa fa na adwuma mu a awo nti anka wa load no e so kwa akote no etimi sa be sha nan e ma odwetire no enyira ne nsem ni. To the child, breastfeeding helps to prevent a lot of infections and other diseases. To the mother, it also helps to prevent diseases, some cancer, and even type 2 diabetes, and actually helps the mother to recover well from delivery or postpartum. For the employer, making your workplace supportive to the nursing mother actually helps preserve your investment you have made in that. Imagine you have made 5 years of investment in the staff, and within 3 months after the staff returning to work, productivity goes down because the mother has to be rushing to go home to feed, or the mother is in pain because she can't concentrate because she's thinking about how do I get milk and all that. So making your workplace supportive to breastfeeding actually helps in retention, helps in your own investment, and helps your staff to be very productive, which helps your bottom line. WHO recommends that the child needs 6 months exclusive breastfeeding and complementary with other feeding up to 2 years. Mami, we gender friendly. One wa and we workplace initiative advisor. Enti eba se woba bema mofra wo mo yonko pa no wadamfo no. Ene one wa no baabi a ye adwuma nso no. Wosan ye hoyonko ya otufo. Eno na wode afutu ama wo mo ye adwuma ene adwuma wurafo. Na afutu akọ de amatitiru pa ne ma. Awo sane ye kan be ko be ma bia beti pa wode broba na wo hwe no pa na bi o kra no a se wo pe no ne no ya na ya afa no a ji se wo kan tim wo sane ye se be mpreduasa na ne donko bi ana na ko bi je se aguro bi asam no ya wore ho pa eno na Dr. Theresa ai ya wono na wo ya founder wada strong and healthy minds, strong and healthy women. Some so wada no waka say and what you say. One of the wo two manful. Now I catch them say be o ni catch on them kwada into jaya wa dear crane yet. Kwada into jaya sa. No di huni surobe one year kuno. Be one will be the idea bonitim no kuno qua. Be one be the other was no dear woo. Walk catch them say, Sir Suro. Any emotional trauma na ya woman nemu any abuse just say seven previous and some hunua edipa bi do faso no wo tu omfo say wom enyina na wom nyina no ye pa nya sa wom de nya hwe sa na omompana ba tete wo mo che. I founded Strong and Healthy Minds, Strong and Healthy Women, also known as Operation Break Free, because I believe that every woman deserves to live free from fear, abuse, and emotional pain. Too many women suffer in silence. Too many carry invisible wounds that affect their families. Healing must be accompanied by opportunity through vocational training, entrepreneurship, financial literacy, and life skills development, including skills such as soap production and other income-generating activities. We help women regain financial independence and rebuild their confidence. I founded Strong and Healthy Minds, Strong and Healthy Women, also known as Operation Break Free, because I believe that every woman deserves to live free from fear, abuse, and emotional pain. Too many women suffer in silence. Too many carry invisible wounds that affect their families. Healing must be accompanied by opportunity. Wow, and to a camera for deserved in Yano. What was that? Now, what kind you know, Dr. Theresa, no. And a man will be crying so to comment to me about that. Man should be around, no.
oba one na be di agro age se ono no se wan hwe no a wa sa mango bi a age se umiemia no a oboro no a de ne boboda ho ansa na ayede no watimi adi no wo mo so e ma no ete sa no wo mo so ya yenyo mo den because of man bi o ha sa ba ya ba ko amini no akosi ha na se ono jise oboro na ansa na wo mo de no nti wo mo so doc ye be ne den e sa na wo be ma oni ahode wintimi mfa no because jise obo no mo no hu se wa bo no na ni so adamoja e no sa na ne wo bumfumpa o se adwuma na ye na no so aso akatua eno wode ma no so betimi abumfumpa ye pa wo mo sa na mom enye no ho na samsofo pani wo ka wo se mema no eboro ma na ma no wo mu ni kamafo na wo mu abuse ahodo no wo mu fam be na akuma bi firi baabi no abehwie makodi agu nani adan a na no kran kwan aye kran man kwan no ne mako no e wo fam kakra no nti na wo moleste ne saa we nyina se ma no wo mu gina no ano ho nkomo na wode aba ne saa no endpoint homeopathy clinic adawroma ye ka nyina yi ye bro wo bro obi apono nye usisi ukotojo ukotrojo ho na ye o ya fa ko endpoint homeopathy clinic mu de na kwaya wo na ma nti na ye abuse mu no hwe na no na me ne papa bi di nkomo se me yire me de me nsi ne fam kra na nso me nkuma me nuanu mo mai eno wo mba fia na kwaya asem because me de me yire de se ne me dono ne se ne ono so do me no ye ware 30 years 40 years kra na wo ne ma ya wo ya me de me chocho mucho na nso me ni nuanu ne me maame eno mo agu ne so a ena mtwa na kwan so won ko endpoint homeopathy clinic won de okwa won fa nko se obrempon na se memra wo de won fa me din nko so obrempon se memra me hu Dr. Kwatin Dr. Adubu Atin na wo mo me na minya ba ne bi unim se bosumi mienu mu asem na me ka kire wo yo na anu ye last week ye dwade twa me na wotwe me ho na papa ifre me so wogina me gate ya no nti no me mpie mra me ko ba ya o se obrempon wo bo nie me ko endpoint ba yes si ya bosumi mienu pentam no me yira fafuru wode aseda no de aba se ne yira fafuru wo te ho ya de ne ye abusu o yire ma we oba woni wukunu monko endpoint ho na eba na bi wo ho wate na monko gibi ya de bia e hye ntininum e hye mojanum e hye wasabo mu ba bia e hye brabuo mu ni nyina ye hwe ne yi ni nyina de afiri ho e de ama ye kira kwan no ye wo kro no mabo hia e wasantemantam mu ena nkran ha ya social signboard Spinter Road ho ne yebutu ofra yen 0244 867 068 0244 867 068 ena 0274 234 321 0274 234 321 na one yen abonkomo me ibusa se awia e wadidi ana ansa anu ye ni nyama papa oh okay me pa chofo ni chirem e wo hajia special local foods na akọpa aduane papa ni bidi sisi ya why na uduru ho sisi ya aduane are ready nia wo pe bia ebi wo ho ko na akọpa aduane papa di na enye aduane masa no a da bia wayire ene spices no na wo didi ni saa no ende ya na ha adwene pa enti ko hajia ho na akọpa aduane papa ni bidi sisi ya owo ha cho atomic kwan ne so wo no a transition chen ho no ehwa na obutuo ebi aya ka sei wakodi baabi unya aya nka eka ade ya dokon anka yemfa bimiro me pa cho frɛ nsisi a na yemfa bimiro sisi a eye 0246 359 921 0246 359 921 na anasa 0594 797215 0594 797215 na oni ya bonkomo na momo de kosa no ya pensu ogu so why asankragwa kwamu ba bi ya chọ bi se pensanom da bi nsa de enya adepa ebe se wo kura mesi pensuo nom eno ne papa no ne ebeboa wo kasa na kira mineral water se wunya kasa na kira mineral water ade ya efre ne sa akọ ho wo mfa bi nka wano da enya ebe se wo kidney ebe se wo brebo kura san aka ho ohu bonsi wa akoma wa hara wa no nyina na asese ne sa ne mum se onom kasa na kira mineral water apomdin se etwom enkonom nsufun sabe ensu aye nom no ye hwe nchen ansa ne yanom hwe ho se atwero ho CASA water kasa na kira mineral water na make am for the amount but mo de na pe bitonom na ebebo ye no sachet bottle no nso ye wana nketo adanta mo ne wa kese ene ye watete adaba dispenser no ne ye si kwana tete kula ne bi enu ayere modern wine no ne ye si kwana na obi ade bonsuya na ode akogina ho na abubi open sheshe wunya open nyunyu wunya kasa na kira mineral water wo madawro man wo mo ye ne sa wo mo nkran ha ya back hospital na chi wo taifa me pa charge numbers ni bia na wentime ma ye mfa bi mrewo dodo bi a wo pefre yen 0206 469 430
0206 469 430 kasa natural mineral water abodun suo dedew oba no se wontwa se oba no diaper ho eya nkeka nkrofo ne de ni bi na no anya papa kasa diaper ne mo wo ka kasa perfect essence e pesa akoda no oye perfect enti perfect baby diaper na fa ba akoda no se moton kama na minim se enya perfect baby diaper anka na minim se o de diaper kora ba akoda na se eye papa se ne eboa ase ewo perfume bia e fan koda ase air conditioner akoda no ye de afa no to ho ama no che se he we pupu a asomdwie mule se wo wiwi nso a eno kra de so asomdwie mu boko empepe mfa ho ense wo ho wono ankasa no ni nyina wa ya gumu ni nyina no still we comfortable because we need problem bia nanso ya anum de ye wodwasui akwada no odi ball no abonse wa hya sese no wo twetwe ni sei no wo ye ni sei ekeka no eye ne hene bomoden na perfect baby diaper na fa ba akwada no unhuru sa de we biem ja mole de na woto no na to perfect baby diaper eno na FDA ne Ghana Standards Authority ahwe maji atumi say eye Ghana de papa ne bia betimi aboa Ghana nkoda eno nti bomoden pe bito eye Perfect Hygienics Limited wo mada roman wo made aba se wo pedodo na watu aton anya na shops ahodo ne mo pedodo watu aton age number si 0531 099 889 0531 099 889 na one yen abonkomo wo mada roma ena wiei wo maso yasene a ye de dum yedu kase no e ma wo ye da ne ye ho simape ye ba kase ne nto aso ye de be ma wo. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Abesaki Kwapo. Onyankopon di fa wasra no eweye brim. Enam ne nsaso ama onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our home enye TV program keke. Eye bra osro ni asasi hia. Eye bro nyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. SOMPA First Service entwa wo hu hoda. Eye dwada kusi efiada anopa no num kusi anopa no nsie. Fa woda ni nyina share radensa na erade beye. Kwa Jesu why no Mr. Bremwa ayamio na adana kwadani susa yam se kom na di no ene se wasu a Mr. Mfa na mame akwadana dadwu nso musa no hwe ne court ne mukrafo wo de mame nyini diaper no diaper no kra de masisa me hu ne amenyempu aya diaper na hwe diaper fofura abadwa so perfect baby diaper. Perfect baby diaper make an asemi a chinsu ankasa emu ya moton na de bo akwada na ensanse bia enwono. Perfect baby diaper make ye ne Ghana haye na ebua Ghana nkwada nso ankasa. Onokwa na wokwai me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akwada na Fred 0531 099 889 and 0303 957 965 FDA aji edwade nkrato yi atum asampa yetia obanyansafo so wo munye won kana asam Odifo no kan se mititi se buru anka mesu ama memai ni bisa wo na won so sani oman ne kɔ no wani gye ho ana wunya ya kan sa kyerɛ bi mra minim sɛ woto aba na nso nim fa so a ɛwɔ wabato ne so wonim wasɛdeɛ sɛ oman ba adwuma no woyɛ ne biara ɛsiane sɛ etuaban ho etuaduam ana wafa no sɛ ɛwɔ awodea obi a kyenkyem wɔn nsa agye wadeɛ nanso wo kwan a wɔmfa so aban nnwumakuo ankorankora deɛ no ɛne civil society organizations no wonim wɔn asɛdeɛ adwadifoɔ adwadeɛ ne sikasɛm no te sɛn driverfoɔ mo petrol ne kwan no so te sɛn na gas no nso ya ye bi sɛ nyinaa ye man ni ntio mpanifo so aka city krom kwa agina enti hia odomakoma chiame obrempon na kwakwa mpoma wɔ SOMPA 106.5 FM Accra memenda wi ene memenda bia anapa no nson kosi nondu wɔ mema nti dwumadie so akai sɛ ni nyinaa ye mema nti hyɛ no nso memenda wi ene memenda bia 7 to 10 am
me mighty ye be som SOMPA Kasiebo Ajibebia Ayo Ajibebia Asa perfume no na abusua ma yenwura ma no ne nsema na watwi edi atwago ewo ye fidi kese so ya sha ase e de afiri de ekoso ewo Russia henkro Moscow eho arewo sama ekoso ne se wo ba basia o na wokuta topaye de etimi payi bi jese wo mo hwe no baby a yedidi bia domo atwahye ho a wo mu didie no ho na no wode na ni kire se ne wo kodidi no ama bombu no bia dio se sen na si ente ba na sana intelligence for no so picking and tentem so ade de kuta maame no betimi apai na wo mu abambofo ne se o mu twa no ntem na mpo wankwanko wura restaurant ho enkra ne kire se na Russia fo wo mu army commander penny baako wo ya no restaurant wo ne nkrofo ho a wo mu didie enti wono na o ye target no enti baasa no a abambofo no confront no o ene enya asamaketoa topaye no apai enamoso ama make sei ebinom kura afa ho ati nananom wonse nipa be esemiense moduo no baako wo mu nyina preprai enti adadwo ada no enkomo oba ye a ye boss ma no wo mu chese we de ye kiefofo na asoma enti se wo hwe se emfincheduo no nso Daya Trepova, one say one much less Satopa Crona be home, na one mujeli no. And Tanya one say we so aba, then so Bessis Abri, careful for I know Ukraine, one more. Na Yagusujina Russia, no Jordan, now Russia for 7 dozen. Russia one monsieur. We cry ye Topa Kuma Bucrano, Rasana, one more canoe. Says one much less, no Jordan. You for Ukraine for no atu omu drones no bi dia ba omu busy beach ho one beach ba kwa nka ha ka bi ase kokura bitew se ba bia da no apam ko ye na nka ho sa ena nso womu bomb no koduru ho sa no awurade apani behwe enipa makoma nson womu nyina kra na ena makoma ko aduanan de pra omu prepra no eye kese pa na womu chese beach no ewo southwest Russia ho yenya footages ni bia busuan ba hwai ene wo mu dimirike nwane kro no wan kora asem ya ato enti eba ye no mo nse da hunu ba bia asem no free bani ade ye na Russia fo nso mu nyai sai te se ne a akuti akantama se ya bobo so kra na ade da se a wo be hunu ba bia ade da wo be fa no boko wo mu hunu se wo ne Ukraine fo na enya na se drone timi aba be duru beach na abe ship ba bi wo ho de a na ye Ukraine fo na erenom de amane bo ne ba sa na nso me ne wo kasa no nso besi nne Ukraine fo nyoma nso mbebo ho wa wo mo anka hwe wa asem ne ho anim wo no na Ukrainian drone no akwakwabo warehouse bi a eye Russia fo de a no kra na online retailer bi a ewo Wilderberries ho na asemi ewo nipa be wo hwe profokwansi no afiri wo ko East Moscow no be say 112 miles ena ho ekwa jigu mu wo ha enya asem kuma ya na ni nyina mu no ansana sa strikes we nyina ebe ko no na Russia fo aye deadly attacks a missile bi de call Kiev so na no kwasi Saturday no kra de ho nsembre wo na na wo pepepe no na no kra nya asem kuma ya na akunkum krofo bebre ewo enipa nkron ewo Ukraine eno na Ukraine fo no nso purportedly wo mo so yes ane wo be so bi dia kogu Russia fo so a wo mo ye ne sei e de ma wo na nso Russia fo kan say Ukraine fo na aye no Ukraine fo ameyi ano da so agina Russia ho na Russia kro na ena sesi nipa nan so edabna da no mu wo mo eti na nanom wonse do a ni nyina no enye se kwakwa na wo muti na nanom wonse do eyetuo na kasa wo mo na enam sa so ma governor wo sa region ho titru ene baabi a ye fro se Clemenite ya SK so de Clemeneski ho ena sa kurei timamufo be semiensa etuo kasa wo mo na wo mo kire se we de soja ni o ena tutu no na de cropoten ka no a sa tuo no wo ma so na gagaga se etuo na yi no
ɛna na abene mu ntɛm na ne nsa ɛprɛ no sɛ wɔhyɛ da wɔboa pa na ɛde ne nsa to otuo na yi no so na ɔde di sɛ adwuma no a ɛneɛ ebinom ati nananom wɔ nsa do pa saa bere a meka sɛ yɛasɔ ne pɛnkye koraa de n'akɔ akɔtwere koko mu a wɔn gu so yɛ nsa no mu nhwehwɛmu na nna wɔn kyɛ sɛ wode wobɛhwɛ mu a firimfie mpemienu ne dunnan adi berɛ Russia wagyina Ukrainefoɔ kɔn so saa ma ahaba mpo wɔn mu nya bi ntɛnwe nti wɔn mo nso no de ahomoteɛ ɛsan sɛ akoa wɔwu ma berɛ ɛno na Mikhail Razvoyev wɔno ɛna yɛ Moscow afa hɔ no saa region hɔ no wɔyɛ governor wɔbɔ ɛho amanneɛ sɛ ampa sogyani no dwuma a wɔdiiɛ no nipa bi de ewu hɔ a atɔyɛ mu hɔ ɛkyerɛ yi ɛna adeɛ wɔde mfinhyia aduɔson baako ɛmɛɛma mmienu papafoɔ mmienu ɛna afei wɔ baa baako wɔn wɔde mfinhyia no aduosia nan wɔn nso ɛka ho wɔn mu a ɛti nananom wɔn nsia do na mmiɛnsa nso apirapira torɔ paa saa bere wɔn mo gye ayarehwɛ na ade korɔ pɔtea ɛka saa srɛni no ma wɔkɔtotoɔ no deɛ wɔn mo gu so yɛ mu nhwehwɛmu saa bere wɔwɔ kokom ɛna no benada no a yɛkɔ Bangkok na yɛmfiri hɔ a makora ɛna yɛde yɛne kyerɛ mu ɛwɔ Gaza na Gaza yɛkɔɔ yi na yɛ ɔnsɛ Palestinianfoɔ no ɛne Israelfoɔ ntɔkwa no a ɛmere bi wɔn mo koyɛ 2023 hɔ deɛ no yɛ nam so koraa ma nipa fa mu wuyi no ɛno na wɔn yɛ ho adwuma ɛna so na 2023 ne ndɛ no wɔn se ai na wɔn hwɛ adeɛ bi adeɛ na wɔn hwɛ nsa na wɔn kenkan nipa no na wɔn hu baabi a obiara bɔdi wɔn no hu anamo a wɔn betumi atu ɛde afa ho na nipa a wɔn kenkan yɛ no wɔn nya wɔ ha ɛne dum yenu 112 na busua bra Facebook no so bɛhwɛ wɔn na yɛsan wɔn live wɔ hɔ no wɔn gu ahoma nkaa so no agya wɔn asa wɔn nyinaa live ɛna wɔn bɛyɛ ado a ɛde ama wɔn no na asɛm yi ho ɛna yɛbɔ mmɔden ne Ali Abusharia yɛ wɔn no sɛ na ne busuani baako wɔ mu a wɔkyɛ sɛ nokore no nyame anim ne saa nsɛm hunu wei paa sɛ ɛnyɛ Israelfoɔ na ɛbɛyɛ a hifoɔ bi ku nipa nko a 112 deɛ adan bɔ ne bɛn ɛno koraa no afe baako pɛ mu ntɔkwa baako pɛ bi esiyɛ ɛna wɔn ayɛ wɔn saa na saa nipa dodoɔ yi a wɔn ɛkɔ akɔsie wɔn mu yi ne mu maako aduanan ɛyɛ nkwadaa nko a wei akwadaa wɔn nso otuo mu da wɔn nka wo wɔn nyɛ wɔ hwee ɛmaa nso wɔn ntumi nyɛ hwee 38 aduasa nwɔtwe ɛna emu nso koraa deɛ so wɔn yɛ disabilities kyɛ so wɔn koraa deɛ yɛto na ɛba na aduane koraa wɔn ntumi nwane wɔn gyina hɔ saa na abɛwɔ no wɔn ho ɛna asɛm yi ɛnam ho a ɛbaa yɛ akyɛ sɛ wohwɛ Abusharia ɛna afei Hasena families no a wɔn ɛna wɔn ho wɔm paa yɛ ana wɔn adwa line ɛne nti asɛm bi baa yɛ Gaza City ɛna wɔn yɛ line ne wɔn nyinaa up a wɔn ɛne wɔn ɛyɛ so wɔn kɔ akɔpɔ wɔn nyinaa korabe ɛno mu no ɛne yɛtwe ho kɔ akyire kakra ɛne yɛ sɛ na saa bere no koraa no nipa dodoɔ sɛn ɛna wɔn fa ho a wɔn mu ewu saa ɛno nso na wɔtwe mmiɛnsa ntam pɛ October Hamas led assault wɔkɔɔ so wɔ southern Israel no ɛno nko nipa 1200 ɛna ewu yɛ ɛma emu 251 deɛ wɔn fa wɔn nyinaa no mum wɔn fa wɔn no mum fam a na akɔyɛ asɛm kɛseɛ paa na ɛno yɛ Israelfoɔ deɛ o ɛna Gaza hɔ no wɔn so fi sɛ ntɔkwa no hyɛ aseɛ no nipa a wɔn awuo ɛwurade nipa a wɔn awuo wɔ Gaza nko ano ɛyɛ 73,377 ɛna wɔn awu wɔ Gaza ɛno yɛ Hamas health ministry no ɛna de saa nkɔmɔ nyinaa baayɛ a ɛna ano ɛbenada no nso no yɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa mu kama ɛde ɛma awɔ abusua ɛnyɛ loto number ne yɛbobɔ so no ewu a asisi wɔ nkurɔfoɔ aman so ɛno ɛna na wɔtwe nyinaa no yɛbɔ akyire ɛde ama wɔ na sɛdeɛ Russia ne Ukraine wɔn hɔ deɛ abere bia yɛ kenkan bi nti hɔ na meda so gyina na Russia no wɔn kyɛ sɛ wɔn asan strike bio we deɛ ɛda okua dana na wɔn strike no ɛkɔ Ukrainefoɔ yɛ sɛ wɔn betumi amemene topa yɛ ne bi wɔ wie mu ana nso amfa ɛkɔ wie nipa bɛyɛ sɛ aduonu baako deɛ wɔn ani hu yɛ a wɔn kenkan yɛ saafo no nyinaa wɔ Ukraine mɔnten so fotɔn ɛma mampani Vladimir Zelensky ɛbɔ so akyerɛ sɛ deɛ wɔn yɛ bia sɛ wɔn betumi amemene saa topa yɛ na ɛnam wie mu no deɛ ɛkɔkɔ wie no nti ɛnam saa yɛ so ma baabi te sɛ Kharkiv sei ɛna afei Donetsk ɛhɔ nyinaa topa yɛ ne bi kɔ hɔ na no ɛna Kiev mayor Vitali Klitschko wɔde to so no wɔkyɛ sɛ hwɛ ebinom koraa no ɛne sɛ woso yɛ wɔn mo hyɛ asase ase sese a wɔn ntumi hu nipa dodoɔ koraa nti aduonu baako na wɔn ka ne deɛ ɛyɛ deɛ wɔn ani ehunu na wei na wɔkyɛ sɛ wohwɛ mu a
sa kake wo ho no ole Sinahubov wono ene ye regional head to say regional minister ya wono eda ho no wono nso che se wonsuro turo no wo kenkan a kiavu kropon no ankasa mu no enche bia nipa dunsia wo mu prae amono mu ho a na dunsia asan so awu ena ye sei aduonu nkono aba beka ho na governor ya wono wo Donetsk ho na o che se wono nso kan ne ho de a nipa miensa na amono mu ho a wo mu wi emu aduonu nso foton wo mo nso ti nananam wonse do na se wo mo ka we a ba bia edidi ko e na che se 230,000 square kilometers ena sa atopa ye netimi kokodi awuo enti Vadim Flaskin wono ena ye wo mo ho meyo Donetsk ho ena wo de sansemi nso ebo amane na nso nyina mu no wo mo kire se drum makomako wo hani dunum ena Russia for launch de fa wo mso anka ye ba wo mo so wo mutimi wio ya menemu aduokono enwotwe de aka wo mantimi ene na de saatore nchemi ebre wo mo eda ukuada no na ukuada na ana yetwa mu ko mo ofa ho America mampani Donald Trump a John Kennedy ho wono na yaka sei na we no kra no wonam wono ani treasurefo Marco Rubio a was wono kra na san ye wone Treasury Secretary Scott Bensett wono na wo mienu nyina wo mo ade wurawura mo choro de ba ya yenya bi etam de ma wo kama ene se wo ka de a kire Ukraine fo we kra de nye Ukraine ayi a ba bia straight of mo so de ka na ho mo straight Iran fo yi wo ka de a kire wo se wo mo anyai sa to butu no won de abesi eposo ya wo mo jeje tro ne kapre wo ho no na wo mama traffic ya chi e wo pono so pono nyom de nyankopon de ya na wo mo nim na wo mo anyai na wo mo amie ho musu no antum se kunkron ma wayire amfa ho na bia maga na ma petrobo so ante a ni obekọ akoye Iran fo no wo benu wo mo se ye from Iran chese wo be hye wo masese tota ya wo chese wonya ba akokora empo wo mo nso kora obesa akosese ne nyina de akogu resi num e wo golf no so na we ya wo ka ne sei na nani abre pa ena wode amane boyi ede so ma Scott Bessent ene Marco Rubio se won mo meka na nsu di nyina mu no ano baba ye gusu a ekoso e wo Oman ya si wo mo beko si wo ne beba ni nyina no egusu koso so still go slow no de ache se papa bi nwom e wo Ghana ha e na ache e wo homusu no so ama me ne wo ka sei ebirum adi be sa abosu mienu e wo po ne so a wo mu ntimi kura mfa shape no ebi mma eno na ka ho bi ama sese petro no ewiase nyina ne bo no san peja ama sese wo mo se akodu be sa 5% kura ya ho nkomo no akoya asem kese eno nti me wafa aka kire Iran fo se Ali Khamenei ene ne nkrofo mo Itaba Khamenei fo ene Abbas Arachi mu se so mo amie ho musu na ntumu a wo bebo mo so ene America ho na menso megina ya wada no mu no ena sade Iran foi wo mo akeka wo ho a still wo mo strike edi ko ya no ebi beti ho se ho sa America fo wo mo abo mutu apata kakra strike no kokra na so wo mo twentwen so edu ba bia no wo mo akwakotie Centcom fo no se de na wo mo ka yenko ana yenyai no o che se ebi no mo kura se wo mo tuo no wo mo ba ene wo mo atuduro nyina asa no wo se hwe na sabi sade ya na nanom ka se atuduro asa kura no enya ne akwa wo ntoam na wo mo no nso nkonwi satie bia japade de bi wo ho na de wo se wo gi ho achinje wo metra hwe wane ka sa America wa shoto na owira firi sika pudu a wo mu twai ede wura amori ho ne japade a wo mu tode ma wo mu defense nti na be kasa asa ensan ndi se bi kase wo mori asa yense woni no ehu na we no na o se ye bo ade yemisa Peter Hexet won na ye wo secretary ni musa sa afa na se kan kura wo mu nko ho na kan pese wo makofa nkontiba bombo ho sa na atuo na mo ba ho enti bambo de wo mayire mo sa achechede to uni a wo de wo se de wo mutuo ne wo mo ba asa enti wo betimi no en na bi kan se yifo meso bronhwe we eye de esi eda ya wada na ya wada no ya de batu wanim se Thailand mampani wakopie mu Bangkok ya se me ka to se na awatwi ye ko Bangkok na wako Bangkok no na ye anutin chamviraku ya omo ekwakwaya ne ho enkasa ho na we between Thailand and Myanmar
ɛna wɔn kɔdi nkɔmɔ na prime minister nankasa no ɔno na yɛfrɛ no anotin chamviraku na wei business forum 2026 na wɔnom yɛ Queen Sirikit National Convention Center Bangkok wɔn na esi wɔn srɛ so kɛseɛ paa wɔduru hɔ no ɛne wɔka economic cooperation regional partnership strategic ties ɛne drawing global attention sɛ wiase nyinaa bɛhu wɔn ɛna afei Asia Southeast hɔ no nso no wɔn bɛtumi anya geopolitical and business influence ɛwɔ mpɔtam hɔ paa na bra wɔkasa no in fact sɛ my ma ɛba mu deɛ na nim sɛ Japia apam dadaa na wɔgyina hɔ กับเรียนท่านนายกรัฐมนตรีพนักท่านนายอนุทินชาญวีรกุลและท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาพนักท่านอูมินอองลาท่านผู้มีเกียรติจากภาครัฐภาคเอกชนและมิตรทั้งจากประเทศไทยและเมียนมาทุกท่านและเป็นเกียรติและเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่สมาคมไทยพม่าเพื่อมิตรภาพได้ร่วมกับสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมแห่งสหภาพเมียนมาคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันเครือข่ายธุรกิจห่วงโซ่อุปทานแห่งประเทศไทยศูนย์ซีอาเซียนสมาคมนักธุรกิจไทยในเมียนมารวมทั้งหน่วยงานพันธมิตรและผู้ให้การสนับสนุนจากทั้ง2ประเทศจัดงาน Thailand Myanmar Business Forum 2026 ภายใต้หัวข้อ A New Chapter in Thailand Myanmar Business Partnership ในนามของคณะผู้จัดงานกระผมขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและท่านประธานาธิบดีที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ซึ่งสะท้อนถึงความสำคัญที่รัฐบาลทั้งสองได้ให้ต่อการส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างทั้ง2ประเทศเว้ยไอ้ไทยแลนด์มัมเพนีอนุทินชัมวิราคูวันนั้นว่าคาซานาเว้ยซะไม่มานาโนบังบัวสิว่านามันฟัวซะคุณฟ้ายาคูบินเอสิว่าว่ามุสิว่าสาสวสส่วนมันหุ่นซะไม่มามัมเพนีวันนั้นเอซุงวดิทริมวันนั้นดีคู่เนี่ยบ้าเอ็นว่ามันสิสายเดียวเว้ยว่าหันยินาเนาะมันสิสาสวยินามันสิเนี่ยคู่เอ็นจวนปัสว่ามันชนะไปใช้ democratic rule มันยังสามเฮียนู่นก็ฟ้าเสมแค่เสียเอ็ดยาบ้าเยอะทัวร์แค่เสียนั่นโซ่เอ็ดยาฟรีเป็นคุ้มว่าเอ็นที่อนุทินชัมวิราคูไทยแลนด์มันเป็นเนี่ยเจนกันอันนี้ยังฟรีไทยแลนด์เดี๋ยวหัวนัวอันนี้มาไม่อุณคุตาหุ่นเดียววันเพศวัวมุกคุดีมายังรู้มันเฟียยังคุยวินเซมนี่นะเอ็ดเฟียเดนมุน่าเฟียเดนมุโนสัตย์น่าวอคันอนุทินชัมวิราคูครูเย่ยานา reporters เนาะวัวมุกันหัวเสมีเพราะนี่เราวัวมุชาเซ่เอาว่าไทยว้าวสุขุมุอันน่ะวัวบิโคโคเมียทัวไหนยีเนาะเอสโซเดี๋ยวเบรมัวเอทิเมค่าอาบบานทนายยีเนาะทัวนั่นก็ใช่เนาะวัวก็เมียโซอาเฟ่โคโคเวียอาเบมัวฟินเชียดูไหนpaทัวนั่นโซยาเดียทัวสุนิบิโอมาเชิงกาวเนาะทัวนี่ป้ามาคุมาคุดูนี่มีเอ็นซ่าna wo mu nyina de dabaya mo je nwunu wo mo na ne se aboafo kura nuru ho na emu nson de tim kaja wo mo tinananom e wonse do na eba ne sa no se ye bibi na kasa gu abamu anasomo se denyo na ono nso edituo ne hwe ne ho kese wadi ewu nje ne fa de ne wo de afa ne amu na ono so mfiri nkran wode ma ne ho enti ekokọ wie ya wo mo eba amu no se de na wo mo kire se sukuu na wo notaburi afa ho se ye heya nke be kasa aburi mepo no mu ho no de asi wo ho no nti prime minister anotin chaviraku no ono nso bo timamufo na mane ne reporters kire se no kwasem ni se si a mu wie ye kura a mu nya atuo no ana akura na kun no ho no na mo ba dua sansa kam nti nyame kura na fa afie ndi sa anka de ebesi no ebro so pa wo mu gusu a wo mu aprepra no eji ayarehwe denden de adokotafo gina wo mo so na ehwehwemu nso eguso koso na nne bi no kase beebe adu ide sa akoda na wudie ne wo mo nkyene maame ne papa no mo se sa bere ya atrenchama to wo mo a wo mu su no na nso de be pie firi akire no wei edefiada ena etodwa emu nsem nyina no bere a edi akire yere beba ye wie kase no na enrada ena ye de beto enim se pie mu Senegal Ghana afo bebre su wo TikTok se o ko tana TikTok so ko ke kan se bi nsem hunu ne ye chewa na wo mo ke kan na democracy and attack no ko Senegal ko he Senegal ko to sentence TikTok influencer bi se won ko afiase na wo wie kra na wo be san kra tua sika e de aka ho se wakodi mampani atem na lawyer
wono na wo gina asem no mu a wo keka asem no bi edi ama no kra no wo de ni de hu be wurawura mama asem no wo mo move asem no kra so se kra de eye beyond free speech ama se eho asem kase na asie na enipa miensa a wo mo nyina ye online communication channel a wo mo nyina channel reference final digital eho no mo na wo mo no content wo mo de ba no wo mo si sa Usman Sonko kane prime minister no Senegal wono ne party ya wada ni mu Pastef party eho no wo mo ke kansam no de ko na se wo mo kan de favor ne pa na wono se wono ne mampani a President Basiru Diamai fai wono na na wo mo nyina ya no de 10 ho de free ne nchen kra e no call anti wono ane party last month ya enti final digital for no wo mo promote sa as agenda settings nkwa en wo mo ye en se Mandumbe Diop dodo na nim se afre no Lamingu Daru wono na wo kwotena so wo keka mfre ni mu nsam de fa mampani ho ena wo mo chi no sese ne na no wo mo ye Mahama Bawo se ba omi abeya ene Camila odie ya wo mo chi wo mo ko gina court ena omo hwad ne din omo se munko shafi ase na musan kran ko tueska kran san ka ho muntia omo se omo ye ya omo ko ye no most influential omo ko omo ye 3 wono ka ho won de anim won de gang leader enti ya bom ka so betia 500,000 omo ko omo kitabe 500,000 TikTok channel followers nko a omo wono no video no ekwa nipa di achi no enya asem kuma akura na no anyo no nko se maka so miensa miguae diao dodo na nim se afre no Ostars Tiep ena Mustafa Ndiaye ode tiom di no omi nyinam di no so sa oro so do na afre no se Ndiaye tuba wo miensa nyina no yesu obi ankom 2 months na se mufri na mo ba nyame be hu mmobo eno achi no wo be se tua 500,000 safer ode call dollar no $800 convert na fa bra Ghana cedis nim na ha de na wo mufri a wo mun kodi di mampani atembiem we so na ye gina na ye de kase no ni nyina asie endpoint homeopathy clinic na so yas na haja special local football echidom ma kasa na trabi no water enso boa ye perfect baby diapers enso hu ye mobo e de ne aka nyina to achire man ye so mpane ne nkrabata hodo ni nyina wo breko a adafo pa radio fa Paris France abrochimemu na Kingdom 106.1 FI e na Kaneshia Ban radio ena doma 100.7 wono so fa kase bopeten ye ma bibia etumi eye fine Saint Augustine adawroma wode ye ko Facebook ne so ma wonya ye ehwe ye wo ho ma bibia eye fine enuanu ma ye bre bekenkan kase ede ma wo no eye me odoma nkoma chiame obrempon nana kwaku ampoma menembra triple A man ejapia apam dada yes sorry so dwumadi a etwa so no ye frɛ no yakɔ ɛnan so ye wonsampa bebre ede ma enti ye atie medo edura no pa wutimi to wo boase etwitwi wo si o do na so ni me se me die